me de ba no matu din se koso akokọ wanim abrabo ye boy abrabo ye woko se ne yempanimfo de bia o muka no eto da bi na se wo amie wani a de wo pese wo achieve wo asase su no ontimi ti abrabo ye ni den empaibo ene nreta so oh hallelujah amen na so wo ha asaba mpesa me ka che won se koso a na kokọ wanim efa wo ne wo hawa wo namu efa wo ne amane a wo namu efa wo ne wo su a wo namu nyame asamo kyerɛ sɛ yɛnkɔ so a ne anya dai yɛnkɔ yanim hallelujah amen efi emofra se abapim ba bia yaduri bebre ne yafam bishop si yeja mike na mobia se obi anka ne dia yebepagya yetina ye nusuo bebre ne yafam even yete hankura ye fa ne yamam nanso efiti mofra se de wo fa mu emu yare emu ahokyere emu ekom ne nyina ntimankum na wati makoa bedru na me so nkran se sa akokọ wanim hallelujah amen me se sa ya dai sa akokọ wanim asem bi si wo bible na na mpese na me no mi ni sua ho asem ye nche oman bia no mo da Nyankopɔn akoma so ani from Israel omukodi nkoasom e wo baabi na ebredru se Nyankopɔn ehu ne man mɔbɔ oman no mo da Nyankopɔn akoma so na Nyankopɔn oman no so mo man Nyankopɔn yes no oman no kwa hohiahia kasie bi mu oman no kwa hokyere kasie bi mu ti da ko Nyankopɔn te ho sa no se ene de mehwe me man amen nyame se ne ma kɔhwe me man yes me ma me man entra nkɔsum de bia me ma me man ensum kɔfo de bia ye na ya tra nkɔfo nkyɛn pan de nim se ne nkɔsum te obetima ye adwuma ma obi fitia no pɔnkɔ pima nwumre na adware nkra unware bi amen amen enti oman no esum ya ma fidie eye Nyankopɔn mɔbɔ no kasa me de wɔkye ebebra me ma hallelujah amen last stop na me offer wɔkye mra amen enkwasum biara wuwo mu esu biara wuwo mu amane bia wuwo mu Awurade fa wɔkye mra amen ponsam Awurade na Awurade ka so ba kɔgye ne man wo yi odifo bi efrɛ no Moses se Moses bra me so ma me man wɔ nkwasum mu me pɛ sɛ wo kɔgye o mu firi mu me man wɔ twetwede omuna mahuhiahia mu ahokyere mpese okokwachi omufiri mu na Moses Awurade soma Moses ema no koi na Moses koi no wohina no wo ho ne yefrɛ ne Pharaoh wo se ompene ema Israel fo nya dai enko na se Israel fo kwa hwan na obeye dai obesom no hallelujah amen na de Awurade aka no aye dai waka hwan na betimi Nyankopɔn adi asi dabi hwan na betimi Nyankopɔn atentam obi ani ho de Awurade aka no aye dai waka na Awurade si ne bo se still na obeyi ne man enti Awurade yi ne man efiri nkwaso mu a wo so de omo kɔ bɔhyɛ asase so yes ebia wonam ɔhaw bi mu wonam amane bi mu wonam osu bi mu unnim de da wanim ebia mfie mienu ede yanim yi ebia na wo abrabɔ no enya saa ebia mfie mienu ede yanim yi o ma abrabɔ waware a wabɔ ho mpaye ebia enya saa ti se enne wo ma waba mu bu na wo kasa menya adwuma nyɛyɛ enti sisi ade magyai mensum nyame biem na sɛ o kreti nyame adwuma wa ha ho hallelujah amen sɛ ka o kɔso ɛtoa so wɔ mpaiboma ebia enka bosumi ewo mu dum yenu afene ye dum mienu aka edu ebi mponke ye nuru nson no na Awurade de wabusade abro amen bom kese ma Awurade Nyankopɔn tirim pɔ no na wo yi ni ma afiri nkoaso mu e de omokɔ asase a anigie ahyɛ so ma wɔse asase no so dete sɛ ɛwoɔ ɛne nufusuo ye nyina enim sɛ ne ɛwoɔ sitie ɛne esusuo ne enim sɛ ne nufuo nso esitie na sɛ yɛse asase ɛte sɛ ɛwoɔ ne nufusuo a yɛsɛ osu nu hɔ awerɛhuo nu hɔ animguaseɛ nu hɔ yareda hɔ nu hɔ ɛyɛ anigyie nko a hallelujah amen anɔpɛ Nyankopɔn fa nkɔ ɔbɔhyɛ asase ho amen mese last stop Nyankopɔn fa nkɔ ɔbɔhyɛ asase ho amen enti wɔkɔyi ɔmo Israel for no munim baby Nyankopɔn de ɔmokɔ ba Moses de no wonim enti ɔman no nyinaa yɛ sotie edi Moses akyi na bere ɔmokɔ no Pharaoh te sɛ yɛsɛ ɔman no firi hɔ akɔ na Bible sɛ Pharaoh ne man no akobatu na ɔmo yɛ sɛ dabi
Yema Israel fonko. Dabi. Na se yemo moko a. Hwan na besom ye? Besom ye. Hwan na beko nsu amaye? Hwan na benu adwane amaye di? Ti Pharaoh efre ni Merima. Say emerima mo wayo. Israel fo dwane. Mo mesem yenkoti wo mo. Oh hallelujah. Amen. But oyo to aso. Te waso din ne ti asem. Isenchene Nyankopon ye. Na fa toto wo de ho. Ade be pa na ukoma Nyankopon ye bi da ma obi wasase Yesu ka kire me aware adwuma akwantuo moma na brabo ade be na wusu ho a nyame wonye bi da ma obi wasase Yesu waye bi da e kire se wo de no obetima ye dai amen amen Jacques kan wo Mose ngoma etoso mienu etire dunan entichemu edu erekono atifia asem na wo se Israel for fa eponum ye kan edu no na Pharaoh benen no Israel for no mema won ani so na hwe na Misraim for di won akire ba na Israel for no slow pi ebra Moses kokoyi Israel for no omoko no Bible say omoko no mo di ahosepe omo di ani gie Syria na ekọ ene de ye ho atoye ye nsum obi abiem ye nhye obi asebiem ba se na Pharaoh ne dom ye dai edi omochi na Bible say ebra Pharaoh ben omo no Israel for ma omo ni so omo ni so omo hu say Pharaoh ne dom ye dai edi omochi oh hallelujah amen omo ko omo ni omo kwato epo ensuo na da ho yetimi ntra ye san ye chinso a atamfo so na ye dai esa bai ehemfa ne ye befa na Bible say Israel for slow pi na osufre awrade na ka kire Moses say adame na eni Misraim ntina wafa yen abaha yi say yemewu ho eseso ayi amen Bible say Israel for esuro pi every say ye ye ho firi nkwaso mu ye ne ye ho biem say ye de ho ye hye nkwaso ma se biem na afi ye si ye dwane a nkofo ye dwane o mu na say di achi Moses baby o si ye de ye koi ye ba batu nsuo ye besi de atwa nsuo yi ye so ye ka kire nkofo say ye dwane hwese ye de wakoto prison na wabu prison gate na wadwane na ya sa abechew wasam atanche obia de ye be ye wo no enti Israel for suroi na Bible say osufre awrade wa ho kire biam sufre awrade wate wa maniam sufre awrade wate wa ho kire biam se ye dai sufre awrade atoda on sorry ahomache wankasa wo dem konkoto dwanim wo partner form enye se bia ye ba hanko an ye be hia bompa yo God is everywhere nyame wo papia yes wo dem ahomache sorry bompa ye tina form awrade me hawnie mama nie last stop nyame wo ye bi pen minim se obetima ye sugu awrade so yes omuko omo na omuko to epo omochi ya atamfo ehifo na omofa na Bible say omo sufre awrade edu ba bia woni da so nyina eni awrade hallelujah amen mapa woni pa bia ni mu ade boa wo dabi se nyame anka obi akoma me see nipa bia ni asase so betima boa ati ni nyame aka na akoma se ma me bi ti wei se awrade amfa bia me ho da dwena anto na akoma so santi bi ye samia doye e wasafo yi mu a mehia ne de bia Yesu ahini na afia akwa abasa basa wade me ho da dwoto na akoma so a enye me mpo na meka akere no wonu a na baba ye dai baba ye matoye hallelujah amen afi omu suroi no mu sufre awrade na omu ka kire Moses say enam se adamna eni Misraim nti ana odi abaha se yemewu Moses enam se yewu wo Misraim a yenya baabi ansie yenti ana wodi abaha se yemewu wasrei so wo se yemfiri nkoaso mu ne yenko asase a anigie ene nufusu ahye so ma afide ye kwa ya beto epo ya yetimi ntwa ye san ye chinso a atamfo na ye dwane no omo san so di yachi eti Moses wodi ye ba ha se yemewu ana hallelujah Meso meboa memuna dikitwabi anyamena kafata me adumi anyamena kasameda
onyame ayebi meya brenina Omo amewai. onyame ayebi Onyame ayebi o. onyame ayebi Ayebi o. onyame ayebi meya brenina Swahili o. Yes, Mao. Me jina ha me de aside to shwan be ma last stop nyame. Me hwe de last stop nyame aya na me huni amenka. Na me huni amesie. Last stop nyame me da waswate. Ejapa me da wase. Ye last stop nyame men hye wan ka se me ka mani afra. Ka bo bi atemare. Nanso me be hia me honhom ma me nyankopon. Na me da so jira me na so. Na me so mitimi koba. Na dear be ma, na me kasa last stop nyame me da wase. Asida to sumienu, me honhom mame, me da waswate. Enapa, ma me da wase. Wodro kasia me ba wuyi na di kire me. Na wode usika ma me, woduane, wofutuo. Ena ma me dru dia medri. Ma me da wase. Dia wahwere no me hu bia. Last stop nyame hye wanamu. Last stop nyame mie wani sabo okode. Oma ewiase afa na nyina entewonka. Ma me da wase. Nyame hyira wo pa onye okese. As masida tosumienu. Ekoma me maame. Sofo maame esi. Me fra maame prekope. Me da wase. Bebre na waya mame. Me ba me sofo maame esi. Me tia me ya na wo bom paye. O sofo maame esi nyame hyira wate. Nyamenya wo kase wo ma na adom ne mmoloso wo ma wiase afa na nyina ente wonka on hyira de wa hwere no me hu bia last stop nyame hye wa na mu masida etosumie mede mem asori mpanifo nyame hyira mo onyamo kase titru ne tawafo medamase tawafo nyame hyira mo pa de ma hwere no me hu bia la last stop nyame hye na mu asori tuo nyina medamase me jira ha last stop nyame waye bio me ba obi ehu me ya so me nsa na ya de me aba na last stop nyame e ma me jira me na so na me timi kwaba na me ka sa last stop nyame me da wasio ya hu ma me nyankopone me da wasio waye bi wona ma me hu ni ame hu yo mi ananke ni fra mi hu ade biem ma wa me nyankopon last stop nyame wa me hu ade biem ma ena no da wase ena no pa me da wase ena no pa me yo kasio last stop nyame me dia sida na mawo me da wase last stop nyame one me diniye enya ni pa nyina na enya ne sa o last stop nyame me da wase e wo ji asronko a wo di ageme fa wudi a wodi amame ayale sa wodi amame nyame wa ho na munso ni muye last stop nyame de waka wo yo monya de pa agogofo na munso ni muye last stop nyame me da waswate de me ko hospital ge ne check me so obusa me say na maame he na wo kwa sorry na me se me ko Jesus in charge ministry was maame kwa sorry ye wate na nyame ayebi enya last stop nyame enka uhura de abiem last stop nyame me da wasio ya maame nyankopɔ me da wase last stop nyame one medini yo last stop nyame ka sa me da fom na me muru me ho asori dem ha nyina efrisa wa ye bi me nsusu da sa last stop nyame mi su metimi asa akɔ na last stop nyame ye dum kanea mi su metimi afem nyame wa ye bi wate last stop nyame me da wase ena no pe me dia sida tusha ena ma last stop nyame me da wase e wo ji asoronko ayale sa wo dia mame fa ahudi a wo dia mame ahoto a wo dia mame me da wase e wo Yesu di munti amen me pese wo a wo hwe camera nim ene wo busuafo na atwa wo ho ahia yi unua mo mpacho wuku wo yire no na unua enyina agya wachi a me pese wo hwe camera nim na wo ka bibi kire wiase nyina wo da nyame ase wo da ne difo ase nanso obi nhye da nim ade kode pote a asi ayenti a wo da fam nim ne wo ho eye de yare na do bepie Jesus in charge prayer ministry me pa cho yare de bepie haye me ba ye no me ne efra na me hunu hwe na me maami so mi mumpo ye ba beda me maami aso mi mu me kwa kwadware a me maami asensu asimi ho
na makodware oh mabelo last stop nyame aye bi last stop nyame aye bi o men mabre be 2 years ne die ma fire woni amane bebre mu same kompa same kwahe same fahe na minim nanso last stop nyame abra mi be pia ha no me ba hospital na obi kire me honhom maame asidanka nyame se de omoka ne hospital wo no de me bai ya me betena ya honhom maame anim eno anso ne ya honhom maame kaaye enti sade na ya me nwanwa na me say we do obi di mechi bai kura nka meka se bi ono ne be kaaye nanso sana yo nyame ni pa nyame nwosra wo ne so efiri wana me nya agidie sai me ba ha me ho be tome nanso me gidie me nya ya no me ba anso me ho atome so ampa me dala stop nyame ase sa ni frani anankate samme me ananka doctor fo adikra me sanka me hunu ade biem nyame nam ya honhom ma me nya akopɔ so na wa ma me hunu ade biem ma na me kasa me dana se aside tu sha na me de mala stop nyame na no pe me dana se e wa de kese a wa ya ma me yare na da also emfie dodo sei me ba cho yare ne e da me so e keka ko 2 years 2 years me ba cho ane odi tu anamon e ko ba bi foforo me ba cho me di tu anamon ko ba bi mienu he e ya sorry ana abosom bi so ana me ba cho ba ko e ya sorry e na ba ko nso yeso wo wo titi nnuru ni nyina wani na ntimi akọ nyina nkosi aga me hunu hwe nanso me ba last stop nyame ha no last stop nyame ama me ni ate e ma me sa timi koba e ma ye dum light ma me timi koba na me ka sa last stop nyame me da waswate se ye onyame bi wa ho e na ye nte ne nka number basa nanso me de pia ha no last stop nyame ahye me ni monyam biem eti me danase ni awajama me enti sa no pai obi hwewa na yare bi dana so asem be na o ka kire no me pa cho de me ka kira ni se ontu anamon no omra last stop ha na ha de oba no obehu sofo ma me esi ene ya honhom ma me nya akopone a e ha obiara ode ba ya no sa wa wumpa na me be nyane no sa nani na efra na me betena ni ama no sa bubu no wa bubu a na me be ma na sorry na wa gira ne na so bibia ni wa wode ba ha last stop nya me ntimi nya enti obi biala a wo problem e na no permesse ni se on famla ya honhom ma me na ase na ne ho beto no oh bonsem kese pa bonsem kese mawrade Pacho, yene enuanom ene abusuan ejina ha ene adofo a ne da otufo nyankopon ase wodi enyame nam odifo ba so ayema menua be ye kase ye da onyame ase ye kase ye da odifo so ase pa menua ni ane ni nyana na wokuma ase ana situation wi ebae na nye melekola Nenso bla obediri otifo na asem nyame nam no so amen ama menwie enya hoodin a ye ka se ma nyame onhyira wo pa na onye wo kese wo ma no wo ye odum oni wo ye aduma wo ma oka ho ye ka se nyame onhyira mu nyina ma kuma si ene abusuan ene adofo yigina ha na yeda utufo nyankopon ase ye kuta yensem envelope yesa kuta nkonya 4 ana ntoma pofa edeboa nyame aduma amen oh bonsem kese pa mawrade bonsem mawrade na nyame ayebi ebi ana antu tina hunu se emre utie nua baya asem a woka wanka bia nhyem ena nifura beto ne so owo kumase akiri nanso obi na di last stop nyame ho adanse akire no se tutu anamon ne ko hia Prophetess Faustina okyere no no na wiye mranwi nyankopon ama na yare setumi a wode gine mafiri yalem se ye nifura se ye stroke se ye mubo yale yale bia wodi wasasi so ono na nyankopon ama na hutumi enti wa opportunity otu anamon bai ebe da prayer camp ha
na nyame nam ne difo so ene ne bompaye e mana kwankyere ama se ne nani a na doctor adikire ne se entimi hu ade abiem se ne wono etimi sori se nso dwale efa ne niam si etimi no aduane dia na wo hu de won kan kyere nyame na nyame aye bi eti se ne one na busua gyina ha na busuafo nyina ya danse ata na ti se ampa na omu nua no nani aye den afra enso se ne last stop nyame en on the deal for so je honhom maame so Amen. ama se ne nani ahurade Amen. na busuafo aka ne ho na nyankopɔn aka kyerɛ ne difo sɛ masane yale awie enti na obetimi akofie akɔhwɛ na busua akɔhwɛ ne ma na ɔde aseda kɛseɛ paa ɛna ɛma last stop nyame ɛne asɔletuo nyinaa amen. Daddy, one was a Ghana flag, and get to another set to say, dear Bisons. I see a package into a dinner on an obey back for Hennes. And I'm a Ghana flag, dear Tredia. Kunum dear Boom Cassima Latin. And to a year, you know, the sham, Mrs. Doran Sano. Now, so or the chance I pay your cost. No beer, no beer, I dare not any cinema. Na Ghana flag de so be anim na de no be ehwe asen krofo bebre omohwe ade no ye ade man se no pagya course se no any say enen krofo bebre do mani hwe flag ne kuta no bomurade Hwana metenwe maya okasie why na betumi akwa tia won maya okasie why na betumi ni wadi asie hwie mi shiranso na gusu ya mankra na betumi ni wadi Jesus nyame aba wada wase Press canto fa. Shieni shiranso na gusuya. My crown no betimi ni word yes. Onyame se wa ya okasie ya. Why na betumi akwa tiawo. Wa ya okasie. My crown no betumi agina wani. Ana dia wa shieni shiranso na gusuya. Betumi ni word yes sanya wo ma de ne so kosoro ne ni panyina ehwe de papa bie wo ku abra so akosoro ameni panyina hu nyame odawase afi 2026 ye dawase ensada sie ni kagani aseda amen nyame aseda nkuto amen ena last stop asafo yede mawo wo foforo ye wo nkunim die wo mpagya wakomatoyem wo bambo wasomdwie waba wadawas wo Yesu din amen amen anya honko na abekwa kofa ne mama ya wo best start betutu kwan beko tek beko yuki ofafa niema no wo hanu ma be sho me pe yuki niema me pe ha niema nso tututu kwan sa me kire wo seed bia mo akoso ansa na wa start next month na abekwa kofa niema no da be na apeso kofa niema no ansana abekwa akofa niema no ko so seed orphanage said the radona mudi for so kan no mi so seed to so 5 years time
o passport be kuro bebre bebubum for business. Oh, bom kese ma wrate. So sasid na san o start adwuma. Obeba ha be di adanse. Nyina ba mu akai na bra. Afaso da bre nya no ha. Ebeba mu nso. No say we are boss me pe China nema. We are boss me pe Dubai nema. We say me pe UK nema. O say na dey say me ko. Na otutu kwan sa ha. Awurade bowura ne sra ban. Ne ma no so hye won sa. Ka wa ho ban bɔto won so. Kai wa ba wa. Ane nti wa ho ɔden ne nka. Ewo Yesu din. Fie honhom a. Sorry tia no. Ewo honhom. San kombe bɔ ne ho ne ma hwete. Titiri ne yefumu ade. Nanso de nhira na ba. Watene won sa. Enti koso na de wo be hyase. Fa honhom ta akire. Wo Yesu din. Amen. Awurade nhira. Amen. Media. Ujina wana awurade ka kire me se. Okunu wakwantu. Na okunu omo asori atia ne niam bebre. E wakwantu mti skana wode aba no. Bompa ye ma ne kunu. Na bere bi obesori se o boa ne kunu no. Na omo de attack. Aba no so. Oh, bon somewhere. So be man face challenges. They twa to omo de be attack ne yare. Omo de yare be attack no. Na won so won tena se ye mpai bofo. Yes I no mani abre wo so. Na me se buzan sa se be man okwa a cha de no da so te Ghana. Nema bebre na be koso aware ni. Ba sane wo yam pai bofo sane awurade ka che wo hia meda. O hia meda. Nhia meda. Minima. O ma hada. Ona wana bae. Adwebi nkrofo ni bia. Ah okay. May bompa yama. Enkwanywasie biala akoso se. Ontimi nkɔ okunu hoda. Tena fie na hwɛ nachi. Onhwɛ nachi. Obɛkɔ. Amen. Mane ntena fie no hwɛ wo hwɛ kyire. Obɛyɛ da hɔ mane ntena fie no hwɛ kyire. Enkwanywasie bi ekɔɔso. Ɛwɔ okunu fie. Sa wo bɛka fie ahwɛ bɛma nachi na waba na wɔkɔ. Sa pam no itimu afi so afi 2026. Amen. Etwa sa wɔkɔ. Tumi biala wasɔre wo kwantuo ne so. Ɛwɔ honhom mu. Megyina sika ya wayi so. Yes. De bie kwan ma so nyame difo. Ewo Yesu. Bie kwan ma. Jesus. Bie kwan ma. Yes Lord. Bie kwan ma. Jesus. Brade mfa nhye bi nto bɛma ne so. Na wonto ho anama. Na wonto ho anama. Amen. Na wonto kɔ ne ho anama. Amen. Wonto kɔ ne ho anama. Amen. Tumi biala. Yasi nkonya. Jesus.